Santini Becase. We okom. And say a Christopher be one more take a common. Ayabosum, Sam, Ayabon Samadi. Oh, yeah, sure. Comfort neck. Na come a home may be seen panaso. A comes your home may be seen panaso. And Tina a common say will be common. Ayabon someone say if we bon someone say free yami. I say bon some comfort be anywhere yes of. Sir. Nyankopon no yiso nkom hyefo. Enti omo kom ehye asase no. De ye de ensese ye. Omo na Nyankopon yo ye adwuma. Pacho tie mi ye o. Awati ase ye. Se yaka so bi ye komhyeni. Ne Nyankopon tete no. No one ne man nam no. One akomhyefo. E na one omo chichiri kuro. Enti Nyankopon betu David asohene obema no komhyeni. Otu Saul asohene oma no komhyeni Samuel. Enti Nyankopon si hene a oche komfo. No. Hold on. Are you trying to say a prophet no mo ye akomfo ana? Is that what you are saying? Komhyefo. No, what's the difference between komhyeni and okomfo? Make us understand. Nice GH. You obviously no be akwa platform so. Hwe ade ba akwa de bia ya kan se obakwasia ena mpanifo se onsesa na adwo. Ena obi bia sa oye mfomso na so hu ntem na oso anu se ya na eboa. Yes. Person say Miss Mamba be kan na doors pa. They say ni bi ni problem. Say de be ya ubatu gidi se wo ma wasante se mo hia wa no ade crop opportunity a wo ma wasante se no so ma mo hia ade crop opportunity a ene ebi me Kristo ni obi ka se na me Kristo ni mi asante se mi ade no ebi kuampo kwa fi se bia asante sem kwa ya bosomsem ebi kuanso fi se o ena nanu no omu twa dwan gu nsane ade ya bosomsem but enemy be mu nyina so nti a enya bosomsem na afi so enya mesem na ubetu gidi mu se dia asante anase asante amanye esitie but before that no a blue mine be chopa abi sense o si urade o sum na ewu na kasado do mfumso mfumso na oye nti ma na nokopai na opa chobe bi o de chopa any wonse e buy yes na before that no we be some busa what kind of book I found Ashanti was written by R.S. Rattray in the Kumasi Din out of Rattray Park. Or by the Suya, the Suya said the Asante Amania, any said the Asante Fasu Yami. Oh, what is that about Cosem? Once you can say book down. Bibi ni wasu achwa muhu di ti oso wasante semu ehia but before that you could teach up na how o si render an apology no ema asante man yinti ni ketu ebi wo ha nea wote no se bi wo ha me kasa traso ana kasa no mu na wante ase a obi amfa nkyeme ente sa me wura ne de me ni asem kra bia nim se o santimem fi na no poku ware tumfo poku wa breso asome santefo a me no wa ya yonko a tumfo bai kra de eye soronko won anya na ntiase na wan afa no asem foforo no ente sakra ebi wo ho a nea wote no se bi wo ho a me kasa traso ana kasa no mu na wan ante ase a obi amfa nkyeme ente sa me wura ne de me ni asem kra bia nim se o santimem fi na no poku ware tumfo poku wa breso asome santefo a me no wa ya yonko a tumfo bai kra de eye soronko na nye bi minini ni ase bia biko boni din abre ni din ase ayeden dabi na ye kasa na man din so abusia osha ne chopa no na wakuti aba no se de o kan no se urade wasum na afutete ne mfumso ene ko ba yenti asanteman emfa nkyem sa pepepe ene se o ba ye to enensem na poti ne chopa ni bi hwe mu ne enensem poti na mpese ti ade pastor obed Pastor Obed and I say yes, Pastor Obed and I will take kindness when this is so on baby and answer. Now the say you two ja I come cry and want them to say. A chim said I come cry and proceed it's any adeba. Or cars as a quotation na one kakra.
nti ema na ya amafo adwene na se sofo de ade tine bi obeka akom se akom de Ewurade ema ne kom na na nipa bebre nti ase aha akom de ga sofo de one akom de nke fa ho bai but ochire ni nsi wo de tie ni kakra mbe so wo tie no na hwa ade wo de tie na yemma ni yemme chechire nsi bi esan se madam ba ko so no so that was spiritual renewal pa if you know madam Evelyn was yes madam Evelyn also can see be a few years back but person or can we me fan compare madam ni de me as body yenti ni ma ti sɛ santini bɛka sɛ wei ɔkɔm ɔn sɛ ekristofoɔ bebree wɔn te akɔm a ɛyɛ abosom sɛm ɛyɛ bonsam adeɛ ɔyɛ sure pa ɔkɔm kɔmfo na ɛkɔm na akɔm ɛyɛ ho me bisi nipa no so akɔm so yɛ ho me bisi nipa no so enti na akɔm no sɛ obi kɔm no ɛyɛ bonsam anaasɛ efiri bonsam anaasɛ efiri nyame bonsam kɔmfo bi ni wɔ yɛ sɔfo saa so yɛde yadwen no ama bonsam nnwuma bebree ebibre mu ane ɛwɔ enti ɛkɔ nyina yɛ ni tua enti yɛnim ne ɔyɛ sɔfo ɛne anim diifoɔ ɛne anim nkɔmhyɛni ɛne anim somafoɔ ɛne anim nsɛmpakani ɛne anim ɔkyerɛkyerɛni yɛtu ne nyinaa afra ayɛ ne general sɔfo ɛno nti yɛnim sɛ nyame ankasa ɔwɔ n'akɔmfo what you say don't pay me ja sɛdeɛ mehyɛ asɛm ka kyerɛ me sɛ obiara nsi abotrɛ no ntie me because adeɛ no akɔyɛ sɛ ɛpurukusu wopɛ nam no we wosom so ana asɔko truth of God's word ɛsiane ka sɛ nti momma yɛnkan mempɛ sɛ memɛdi kan aka bibi na akɔyɛ bibibiɛ wɔ hɔ nti mepɛ sɛ Paul anaa twerɛsɛm ɛka n'asɛm 1 Corinthians 14:22 yɛkan borɔfo no yɛkan ne twi nka menyae kora nka yɛnkan ne twi nansa 1 Corinthians 14:22 1 Corinthians 14:22 twi ana yɛnkan twi ne first ane ansa ne akɔkan ne borɔfo ane kan me yɛnkɔ enti kasa hodoɔ no nyɛ nsɛnkyerɛnne ma gyidifoɔ nti kasa hodoɔ nyɛ nsɛnkyerɛnne ma gyidifoɔ na mmom ɛyɛ nsɛnkyerɛnne ɛma wɔn a wɔnyi nti anyɛ nifoɔ ɛna ɛdeɛ kasa hodoɔ ɛyɛ nsɛnkyerɛnne ɛde ma wɔn na deɛ na nkɔmhyɛ die tobo na deɛ nkɔmhyɛ die ɛdeɛ nkɔmhyɛ die nti ɔyɛ deɛ ɔhyɛ nkɔm ɔhyɛ deɛ ɔhyɛ nyame ase ɔhyɛ nyame ase dɛ Christopher obi deɛ yɛ kɔmfoɔ na momo deɛ ne ɔyɛ sɔfo na nkɔmhyɛ die ɛnyɛ wɔn a wɔnyi nie dia ɛnyɛ wɔn a wɔnyi nie no ɛdea tobo ansa tobo tena kyerɛ sɛ ɔbosomsum ni no ya wɔyɛ ne nyɛ no na ɛyɛ nkɔmhyɛ asɛ bufuo bi ba mu ɛsɛ mtombo madane no ade a yɛyɛ dea yɛde ama abosonsomfoɔ nkɔmhyɛ deɛ ɛnyɛ wɔn a wɔnyi nie no dea yɛka so obi hyɛ nkɔm a saa dom akyɛdeɛ no nea ɔnyi nie no ɛnyɛ ne dea akɔm ɛnyɛ nea ɔnyi nie no ɛdea na mmom kan me nkɔe na mmom ɛyɛ wɔn a wɔgye die dia wosi akɔm invitiation ndeɛ na aka yɛ wosi akɔm yɛ dea kɔm deɛ bonsamadeɛ enti kyerɛkyerɛ mu hai
momfa nkyerɛkyerɛ mu mmra 1 Corinthians 14:22 obi mu ayɛn kasa hodoɔ no yɛ nsɛnkyerɛnne ɛde ma egyidifoɔ na mmom ɛnyɛ nsɛnkyerɛnne ɛmma wɔn a wɔnyi nie na nkɔmhyɛ deɛ ɛyɛ wɔn a wɔnyi nie ne dea na mmom ɛyɛ wɔn a wɔgyi die no ɛdea. 1 Corinthians chapter 14 verse 22. Wherefore tongues are a sign, not to them that believe, but to them that believe not. But prophesying. Serveth not for them that believe not, Jesus, but for them which believe. And so the spiritual act of divination and speaking forth that which has been divined does not belong to unbelievers. So when you see a shaman doing a spiritual divination and speaking it forth, it is not prophecy. According to your Bible. Welcome. Susumfi. And I bet none is what I said, Mama. Na o me meki nyamimu die. Enti eno ne atro akom. Enye no kre akom ena uhunu. Enkom hye ene mekom eye Kristofo kasa. Eye nyamema eye nyame de nasem ahye nano ena okom. Eno na mode aye astra you. Utie sofo no like osakotu quotation na 1 Corinthians na okotu ye na edie na about him say akom cry day esan say ya hye am ya kase ya hye am ye wo akom die ni nyame ni kaka bia na nyankopon akom jefo kra mpo kra bi mu gina ka say konfo no chekra de onye prophet bia ofre rade ana say onye komsheni bia nyankopon hye da soma no say omba Christopher de omu believe say no but dem bia mi gina ka say me say Asantene da no Bible ni mu fa bebre fa Asante story ni de chiro musa ho ode no mintie madam Evelyn was Annan dodo na abɔ ne samanese asase ya pese yentie ne nsɛm bi ɔkan about comfort e o Maame Grace e show so na yen hwa de Revelation few years back e ko kan san nsɛm bi ma yen nsɛm bi o de tie ne ba na ye nto ankomo no so de tie Nyankopɔn no yisu nkomhyɛfoɔ enti ɔmo kom ɛhyɛ asase no de ɛsiyɛ de ɛnsɛsiyɛ ɔmo na Nyankopɔn ɔmo yɛ adwuma pato tie mi ye o awati ase ye se yaka so bi yɛ komhyɛni ne Nyankopɔn tete no no ɔne ne man nam no ɔne akomhyɛfoɔ ɛna ɔne ɔmo kyikyiri kuro enti Nyankopɔn betu David asɔhene ɔbɛma no komhyɛni otu Saul asɔhene ɔma no komhyɛni Samuel enti Nyankopɔn si hene a ɔkye komfoɔ. No. Hold on. Are you trying to say a prophet no mo ye akomfo ana? Is that what you are saying? Komhyɛfoɔ. No, what's the difference between komhyɛni ni akomfo? Make us understand. It's the same. There's no difference. Ina mi bisa say two person wo kire say prophet no omo ye akomfo ana? Omo ye komhyɛfoɔ. Auntie Evelyn. Enti omo kom no mo ahye de besi. Enti akomfo ne komhyɛni nsonkronyɛ wo mi ye bia anim. Enti wo pa kire say a prophet na komhyɛfoɔ no mo wa asɔre no mo ye akomfo ana? Exactly. The only difference ne say what we say mimi nim said de ye den haban sayare nti me den haban gu kukuo mu na me no a na ma hye dufa na me de ama no wanom na ho atɔ wo nso wo de no wo bɛfa haban ne de akɔ factory na wakɔ messing haban ne saa fra banche no mu ne ade no watwitwa nte sɛ tablet na de aba na masanom ba mimi no mo de na meka kyerɛ sɛ de ya hye ne dufa ne nye ɛyɛ akyɛde ba kɔ na bebi ade yɛ adwuma no na kyerɛ tu de bafie na wo hye dama no
Now bedani the priest ah. Now we are priesthood order. Yes, we are comfort. We the kwa sorry demo. We are software. Hey, inti Exactly. konfo ni sofo ina ya de ba ko. It's the same gift. The same gift. Abusia. O de akoso. Achade baako. Na na Aaron de okonfo o de yen Enti wo hwe Aaron a, ono no ye the chief priest. Ono no ye the high priest. A Nyankopon de ni di ne mayanim, which is Israel Nyankopon. E de ni di ne mayanim. Nti omo di o man nanim no omo du ba bi na wo se omo establish ya. Ye si hine a, ne ya ma wo de obehye nkom. Nti ono na ekom. Na wa kire wo ahyede amane esese wo ye. Na wa ya maman no. Aha, maame no wati no say Nyankopɔn bɛyɛ adeɛ biara osi wɔ hene biara oyi kɔmhyɛni. Yes. Nyankopɔn yi, yɛsɛ Nyankopɔn si hene a oyi kɔmhyɛni. Oyi David ne ɔmaa ne Samuel bibi saa na ɔrekyerɛ. Nti akɔm koraa yɛ de. Afei wate aseɛ. Na asɛm a ɔka no, a ɔpa kyerɛ sɛ akɔm ɛnyɛ bɔne, akɔm yɛ adeɛ a Nyankopɔn na hyehyɛ na sɛdeɛ yɛyɛ deɛ ne yɛhu no a Buroni ne bae no brainwash yɛn sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛgya yɛ deɛ no ne yɛafa ba ɔkyerɛ mu kɔɔdi ɛberɛ a ɔkɔɔ nyansa show so ɔkyerɛ mu kɔɔdi ma yɛhu sɛ na yɛ nananom abɛn yie paa but ɛkwan a ɔbɛfa so ɔbɛduu so no yɛ sɛ ɔbɛma wɔagya wo nneɛma no nyinaa gu hɔ wogyae gu hɔ wie a afei ɔtuutu a ɛbɛtɔ afei ɔbɔɔtu a ɛbɛtɔ afei ɔkasa anyhow kyerɛ wo a anaasɛ ɔkyerɛ wo so sekan yɛ bi twa because ɛnam first na hahamba ne adeɛ a na yɛdi nti yɛtuutu a ɛnto ɛbɔ ɛtwa wo sekan yɛ ntwa nti Bible amma the moment a aborɔfo no bɛduru ha wo ɛbaa later on when they wanted to brainwash us ɛna ɔmo kɔkyerɛw the Bible no anaasɛ ɔmo de Bible no ɛbrɛ yɛn a ɔmo fa both Asante story ne ade ti asɛm yi na mebɛba the book a yɛfrɛ no Ashanti. It was written by R.S. Rattray. Ne yɛde no asi Rattray Park ɛwɔ Golden Tulip opposite no. R.S. Rattray atwerɛ book Ashanti. But ɔtwerɛ book no 1920, but it was published in 1923. But yɛkum no because now the book no is so powerful in the sense that ɛbɛtumi asa atwe amanfoɔ adwene aba the real worship and the belief and like so the mpakyɛ no nti na yɛkum no no mpɛ sɛ bɛtwe nipa adwene asa akɔ back to and I say ɛbɛsan so restore people's memory back to where they originally from because the book was so powerful. Yes. Na emu nsɛm a ɔtwerɛeɛ no book no deɛ saa man na anaasɛ R.S. Rattray no na ɔtwerɛ the Asante Law and Constitution no nti Asante deɛ ɔtwerɛ nsɛm bebree fa ho a na kyerɛ sɛ ano ɔden paa yi ɛwɔ almost 400 and something pages. Yes. Na nsɛm no mu no ɔtwerɛ wode ma menka ne preface ne kakra nkyerɛ na book no nso mɛkyerɛ baabi a bɛnya biara bɛkɔ akɔpɛ bi no ayɛ na waka mɛkyerɛ ɔka about the drum language which is the tumpan no ɛna ɔkyerɛ about the golden stool ɛna ɔkyerɛ about the silver stool how it was done. Yes. ɛna ɔsa baeɛ ɛbɛtoa so ɛtwerɛ the preface no ebi so yɛ the tunnel, the God tunnel. What is the God tunnel? Yes, the God I friend the tunnel. It need the spiritual and I say ye cano say a bosom or in Namibia a friend the God tunnel. Yes, tunnel and casano. Hey yami. And now bofu the God tunnel. The God tunnel. Was also can about the Ashanti classificatory system. So the Asante share on your fire. Or can about Ashanti your religion or can was it. Yes, or can was it now book way. It will not affect transform it among for being so fast. Now man, person can want some kakra. Let's show a R.S. Rattray. The Diangasa Robert Sutherland Rattray. Now
He won 1881 and won 1938. He was an early Africanist and student of the Ashanti. He was one of the early writers on Owari and on Ashanti gold weights. Rattray was born in India of Scottish parents. In 1906, he joined the Gold Coast Customs Service. In 1911, he became the Assistant District Commissioner at Idra, learning local languages. He was appointed head of the anthropological department of Ashanti in 1921. He retired in 1930. He was killed while flying a glider on May 14, 1938. Nti Oreta in 8 years pɛpɛɛpɛ na yɛkum no. At the age of 56, Captain Rattray was acting as pilot of the Oxford University and City Gliding Club, which he himself founded only a week before. Na nneɛma a na ɔyɛ a ɛkyerɛ so much power about Africa ne Asante no. Nti na yɛyi firi nti yɛkum no. The book no, Religion, Art, and as a Religion and Art in Ashanti, and I'm pressing artifacts na aborɔfo no bɛfa yɛ no yɛakɔ print Mary ne ade de abrɛ yɛ hu ne sɛ ɛyɛ wei no ɛno na mpɛ sɛ na yɛsua ho adeɛ kakra na wote aseɛ sɛ mo Asante sɛ wo hia ama ne hia wo. Yes. ɛna book no kora mpo no ɔno ɔtwerɛ book no nipa ɔpublish book ɛfrɛ sɛ John Wilfred James ɔpublish book in 1923. He studied the Ashanti Kingdom custom beliefs. Ɔno nso after no ɛna we be publish book no nti nneɛma bi wɔ kora mpo a yɛhyɛ no sɛ too powerful nti ɔma mboa ma book no anyɛ de amma but bɛsɛ menkan a few we paragraphs bi nkyerɛw sɛ de bɛyɛ a wobɛte deɛ mepa akyerɛ no ase. Bɛsɛ menkan paragraph bi nkyerɛw no te ase bi ɔse page 99 no is religion. Ɔse the only correct word to use for the Ashanti word obosom is God, or when speaking to the brass pan itself, which is potential resting place of the non-human spirit, a shrine. I spell this word God throughout with a small letter and only use the capital when the Ashanti is speaking of Nyame. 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 Asantefoɔ no ɛka Nyame a ɛkyerɛ sɛ ɔno no so nti sɛ ebi a ɔka ebi other spirits ne ade a na watwerɛ no small letter. So it was not aborɔfo na ɛkyerɛ sɛdeɛ yɛtwerɛ aborɔfo no mpo a yɛnyi so ɔno a ɛyɛ RS Rattray na ne hu sɛ no ɔpɛ sɛ Nyankopɔn no twɛdi ampo na yɛsom no ɔno na oyi so capital G de ma no as God no na oyi so small na ma ayi nketewa no na ɔno ne name the God and the gods. Nti wote hɔ nom a memma ne nyɛ wo sɛ ebi a yɛ aborɔfo na yɛyɛ nyansɛm mu ɔwɔ obusua a yɛhu sɛ nyansɛm mu deɛ Nyame nketewa no wɔ hɔ. That's the spirit gods that ne no mu yɛ adwuma tano ne sopra mo ne ade no mu ya Nyame. Nti ɔkyerɛ no ɔyi so small letter de ma ho ɛna capital letter ne Nyame no ɔyi so capital word de ma ho. What you say? Or say Africans themselves who learned English or Dutch or Portuguese from the European and in turn were used again by them when interpreting. Many such words originally employed in a wholly wrong sense have become by long use almost classical. One example is linguist, meaning spokesman, and few perhaps of such mistakes really matter. But there's one term perhaps of such mistakes really matter. But there's one term, the indiscriminate use of which I believe has done infinite harm. The word fetish. The story of its origin and introduction into West Africa is so well known that I need not here repeat it.
This term was confronted and before the Inkra, yes, the Inkra, who is ignorant of the vernacular at everything, it will appear as exactly to fit some aspects of Ashanti religious beliefs as to the totally inapplicable to other, which, however, it will be as commonly applied. Mpɛ sɛ wohu nneɛma bi tie o, ɛna ɔsan about the correct word to use Ashanti word abosom is God. Later, when more material of the nature has been collected, or perhaps other more skilled in critical analysis may be enabled to draw a formula which will present to our minds the true nature of the religious beliefs of this wonderful people. The beliefs have for centuries, yes, been described as fetishism or fetish worship, but the religious conception of the tree-speaking people of the Gold Coast and of Ashanti have, in my opinion, been grievously misinterpreted. Ti asɛm yi o, aha no koraa na ɛyɛ me dɛ no. Wotie mu a, ɔpa kyerɛ sɛ, wohwɛ yɛn nananom asom a ɛwɔ hɔnom for centuries a, na ɔmo baeɛ a a few years no, anaasɛ mmetie bi wɔn aforɔ so abere wɔhyɛ yɛ ama yɛhu sɛ yɛn nananom som no ɛyɛ abosom nneɛma, ɛyɛ nsɛm a ɛho hia. These beliefs for centuries have been described as fetishism, what I say, and fetish worship. But the religious conception of the tree-speaking people of the Gold Coast and of Ashanti, in my opinion, been grievously misinterpreted. Into Obehwehwe who said no, Abrofuna misinterpreted ye yes no. Into ebe ha ye dachi. Into na mesi wo ya Asantini anu ade. Wo munya da wo finiye pa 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 pa. The reason which led to this misunderstanding are not difficult to trace. What I say? Or say, it's difficult to trace. Yes, because a nothing a man with kuno, na oya be a man for a mudodo. It's you kuno. Me kanga credit your book in the bigo, or the obet you call Google no such Ashanti, written by R.S. Rattray. No one's work with the person mechanism. And yet then after a soft one who send running back, a back I can run back to yen anonymous maybe. And now so phobia started realizing. And looking at Pastor Obed and born video show the beginning. All cast no, ya mistake say. Yankupon the ye now in Crawford. Yankupon the yin in Crawford. And now may a mistake can you can ye gane aquacotua Namibia and I gane aquatua ebia adia ye nanamsum. But ye nanamsum, men yadia ye on Samsung. Nay, and a song Nankasankasa, said ye Israel for the first soon. A quayana Moses Fasu. And no, they will catch him saying, I didn't know. And Tokasemi at the Titino, into Bible, Moses or Diaco and San Oba, or conquer the fall of Jericho, Diaco, the conquer Asaase, and San Oba called the promised land. It won't say Moses, a very Moses who they mourn him for 40 days as the fool he didn't have the and Sana Ibiatoka. Into all who on my member and you say, I said, you need to understand the word of God. Any Asante no said Asante 2 minutes here. Mema ye nada unia. Mema ye nada. Ma Asante se munya. Ma Asante se munya. O say into me nye reasons in sia. Omo Asante se munya. Feni diema insu a deda wo fitri. Feni diema apostle.
Ah, and you have to be said, yeah, bosom, baby. In sooner that day, fishing, I didn't know, and I say, rivers are, and that gun, my moon, I are boffin. River Pra, River Tano, Munaya, look with the moon, so Munaya boffin. No man, not down. In India, in India, and can you ever soon, papa? Tibra, and cook me see Asantehene, and as you see Asantehene, say to know my conformity. It's when my nada say, you didn't know Asante that we done nothing because, or man to upon which Asantema made us we are mamma, that's we did him. And nothing in number two salmon. Could book living a kind of person, make sure I didn't see so. No one they say, no crook, Asante send me one. Sure, you only name the war. And come on, you are baby that. And many lady can wash me. You subscribe to the share, no be soon insight in. Oh, yeah, Asante. And then they can share with us, so team, my crowd.